Ei ɛnɛ nkwadaa a aba no yɛ asobrakyeɛ nkwadaa. Sɛ yɛhu yei nka baatan biara deɛ nka ɔde nteteeɛ pa na ɛtete ne ba no, ɔsan de ne ba yɛ dɛn ɛkɔ sukuu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ba no bɛsua adeɛ na ɔbɛnya suahunu bi na watumi de abɔ ne bra na daakye bi no ɔno nso so abɛyɛ aman ba pa. Ɛnnɛ nkwadaa a yɛde wɔn kɔ sukuu no, awofo de wɔn kɔ sukuu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ebinom bɛtumi aba abɛyɛ ɛɛm daakye president, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ebinom nso bɛtumi aba abɛyɛ ministers a wɔbɛtumi ayɛ deɛ ɛde wɔn adesua no aduru akyire aboa ɔman Ghana. Ɛnso so no, ɛɛ kame ayɛ sɛ nkwadaa no ɛnyɛ ɛno anaasɛ wɔn focus no ɛnyɛ ɛhɔ na ɛyɛ dɛn ɛwɔ. Na wɔn focus ne sɛ wɔn de wɔn bɛkɔ sukuu mu akɔ akɔdi ɔdɔ akɛseɛ. Na nea ɔbɛnya broken heart nso nya broken heart. Wotumi hwɛ a ɛyɛ n'anoa video bi a kyerɛ sɛ ɛbɛtɔ gya. Ɛyɛ secondary school girls a yɛka no sɛ SHS no, wɔakye phone de asi wɔn so kyerɛ sɛ wɔka nnwamansɛm sɛnea wobɛyi bɛrima styles ama ne ho asɛpɛ noɔ, sɛnea bɛrima deɛ nka wo ne ɔbaa te a nneɛma a ɛwɔ sɛ wototɔ de ma ɔbaa no ne nyinaa sukuu nkwadaa yi kye phone de asi wɔn anim na kyerɛ sɛ wɔn bɔ so de kyerɛ nkurɔfoɔ. Wɔn wie koraa no, wɔn san nya akokoduro san yɛ dɛ posti yɛ de kyerɛ wiase afɛ no nyinaa ma wɔahu sɛ ɛɛ sei na wɔyɛ dɛ wɔn te anaasɛ sei ne suban a wɔyɛ dɛ wɔda no adi. Na yei na ɛma ɛkɔfa nsɛm bebree baeɛ a kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ di awofoɔ atɛm sɛ abahyɛ bɔne nti na ama ɛnnɛ mmaayewa anaa nnɛ mmabunu a wɔasi soɔ no Ɔmo nyɛ focus a kyerɛ sɛ ɔmo ɛyeyɛ nneɛma bɔne sei no, na bebree naa nso so bi ɛnsi mu pi sɛ ɛnyɛ awofoɔ no, na sɛ wohyɛ akwadaa ma no duru mpɛmpɛnsoɔ bi so a, ɛyɛ a na ɛyɛ nnamfofoɔ a ɔmo ɛkɔfa wɔn no na ama nneɛma wei nyinaa ayɛ dɛn ɛsisi anaasɛ ama wɔn anya kasa bɔne anaasɛ videos mpo a ɛnnɛ mmabunu ɛhyɛ wɔ TV soɔ anaasɛ ɔmo phone soɔ yɛbɛka ebi bɛka no sɛ porn no. Ɛno bi na ɛnɛ mmabunu aba hyɛ na kyerɛ sɛ ɔmo nso so no de bi ayi skills na nka nnɛ yi sɛ nka yɛhu yie ɛsi dɛn na nka akwadaa a wadi 15 years ɛwɔ boyfriend ma no yɛ yie ɛnkane no ɛyɛ 1990s foɔ yi koraa no ɛde ne sɛ wobɛhunu sɛ abaayewa a wadi 15 16 years 17 18 ɛreba soro no koraa no ɛwɔ mpena ɛnka ɛka no ne deɛ nka focus book no sɛ wosua ani Wo ne hwan sɛ wokɔ akɔtwa yere aka sɛ, Mama, merekɔ akɔsra m'adamfo, anaasɛ ebia merekɔ po ne m'adamfo bi, anaa m'adamfo bi koraa aba me fie sɛ mereba abɛyɛ dɛn, me ne no reba abɛdi agorɔ. Dabi da! Ɛnyɛ adeɛ a awofoɔ bɛpene. Wo dea ne sɛ wopɔn sukuu ba a, wobɛwerɛ w'ataade, wonya aduane bi de to wo yam, ɛnɛ deɛ wo book sɛ wosi ho a, ɛne sa na wosua adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ animuonyamhyɛ bi de ama w'awofoɔ. But yɛba ɛnnɛ 21st century yi a ɛyɛ 2000, 2001, Te sɛ ɛreba abɛdu 2021 yɛn nnɛ nkwadaa yi, ayɛ te sɛ no kɔmputa no sɛ yɛde ahyehyɛ wɔn asom a, biribiara kyerɛ sɛ wɔn nyinaa yɛ dɛ wɔn nim adɔfoɔ. Ɛɛ ɛdeɛ nti ɛna meka sɛ asɛm aba abɛtɔ me pono so ne sɛ abaayewa bi a kyerɛ sɛ secondary school girl o, a kyerɛ sɛ ɔne barima a ɔno nso so ɛyɛ ne mate saa da mpa mu paa, wɔn fi wɔn ano nyɛ asɛm kumaa. Adeɛ a anka meyɛhunu sɛ awarefoɔ na anka ɛyɛ no, yei deɛ ankɔyɛ awarefoɔ anaasɛ ankɔyɛ okunu ne ɔyere. Na yei deɛ ɛyɛ secondary school abaayewa ne abaamua na na wɔn da mpa mu na ɛyɛ sɛ wɔreyi kɛkyɛ yi nkonwa. Adɔfoɔ, mom yɛnkɔhwɛ video yi na meba a mapɛnsɛmpɛnsɛn mu. Adɔfoɔ sɛ mo ara mo ani tua moakɔ akɔhyɛ video yi na wohyɛ video yi paa kyɛ sɛ abote awerɛhosɛm abaayewa yi ne abɛɛmoa yi maame oni ne ɔse ɛnso no ɛbɛtwa yie paa sɛ ɔmo hu video yi ɛna video yi so atrɛnde o kyɛ sɛ ɛkɔ viral ama obi ayɛ dɛn ɛɛhyɛ bi na nka esi deɛ na nka abaayewa o anaasɛ abɛɛmoa wo maame ɛde wo akɔkoto sukuu mu sɛ sua adeɛ me ba ebi koraa wo maame no koraa no ɔbrɛ yɛ ansa na anaa wo papa no ɔbrɛ yɛ ansa na ɔyɛ dɛ ɔnyɛ sika akɔkɔtua admission fee koraa ma wayɛ dɛ wonya ho kwan akɔ ayɛ dɛ akɔ sukuu mu hɔ akɔ akɔsua adeɛ na yikyerɛ yie anaa video yi a wohyɛ deɛ, wotumi sɛ ɛnkyɛ yie baako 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 sɛ ɛnnɛ ɛna mafoɔ a moaba moasoro papapapa yie, moasoro. Wei nyinaa it leads to ɛdɛ bɛn teenage pregnancy, ɛmperewa nyinsɛn. Sɛ nka wo maame atete ne mmɔwerɛ mu anaa wo papa abere ne mogya ani ayɛ adwuma a na ɔde wakɔto sukuu mu, ɔno deɛ onim sɛ a ka me bɛ yi ɛreba abɛkɔ sukuu yi na ne me bɛ yi wie sukuu a, watumi anya adwuma papa bi ayɛ, na kyerɛ sɛ ɛma yɛ deɛ me nso medidi ne ho anaa menya so mfasoɔ. Na mfasoɔ no koraa no, ɛnyɛ awofoɔ no koraa nti ama ɔman Ghana nyinaa kɔ so bebree na sɛdeɛ medi nkan ɛka ano no, ebi mo etumi yɛ ministers, ebi nso yɛ president, vice president, kyɛ sɛ ɛwɔ nkorabata bebree mu, kyɛ sɛ nka mo ho ɛbɛba mfasoɔ. Ɛnso yɛn no akɔ nkɔyɛ ne saa, kyɛ sɛ nkwadaa no yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo deɛ nka ɛɛ ɛɛ future papa nkɔmɔ awofoɔ ɛɛ ɛɛ ɛpere de ama wɔn no, ɔmo deɛ no ɔmo kɔhyɛ different future, na different future ne sɛ ɔmo deɛ ɔmo bɛfi ɔmo ano na wohyɛ sɛnea aberanteɛ asɔ gay yi mu ɛkyi n'ano kuntan pa miamia ne to nketenkete ne mpokua nketenkete yi a kyerɛ sɛ awerɛhoɔ yie. Ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ ɛntwa yie koraa sɛ ɛwɔ sɛ nkwadaa nketewa sɛ mode ɛbra bi sɛ ɛyɛ de esi mo ani so. Na abaayewa yi no, wokɔfa mpiriwanyinsɛn a waha waha wo maame, waha abusua, wahye sika ayɛ dɛn agu. Ɛnɛ nkwadaa a maba no, ɛwɔ sɛ mohwɛ yie paa ɛfa ɛnamfo wei so. Meyɛ sure sɛ n'adamfo bi yɛ dɛn ɛyɛ ebi na ɔkyerɛ sɛ ɔno nso so hu deɛ kyerɛ sɛ akɔnɔ bɔne ɛbɛhyɛ ne ho ma ɔno nso so ka sɛ saa deɛ a me nso bɛkɔ akɔfa bɛrima na de na ayɛ dɛm ne no akyɛ mpena. Nti awofoɔ, wɔ sɛ yɛ nso so yɛni ɛyɛ dɛm oni ɛkɔ mmaayewa nso, ɔbaa ɛnyini edu mpɛmpɛnsoɔ bi efiri 16, 17, 18 no, wotumi hu sɛ afei na ne mpokua no ahyɛ ase yɛ dɛ ɛɛsɔresɔre na adolescent age no mu ano yɛ dɛ ɔwɔ. Nti wɔ sɛ saa berɛ no woma w'ani ɛkɔ ne ho, ɛnka sɛ ɔ me bɛyi ɛɛnyini, kyɛ sɛ ne mpokua ɛɛbobɔ ne ho baabi asɔre nti no mirigya no agyagyaa mu da biara da no. Ɛwɔ sɛ awofo w'ani yɛ dɛ ɛkɔ no na wohyɛ ɛnamfofoɔ a wɔyɛ dɛ ɔmo fa kɔsɛ namfofoɔ yɛ sɛ ɛyɛ ayɔnkogorɔ ɛsɛe ɔbra pa, ɛna ayɔnkogorɔ so nti ɛna ma kɔtɔ anyɛ dɛ ɛnyɛ tire. Nti bɛsrɛ awofoɔ ne sɛ wɔ sɛ ɔmo ma ɔmo ni kɔ ɔmo, especially ɔmo mmabaa no, ɔmo ni kɔ ɔmo ho yie paa ɛfa ɛnamfoɔ a wɔyɛ dɛ ɔmo fa. Ɛna afei so mmeranteɛ nso so na mo si so a kyerɛ sɛ moyɛ younger, mo nso mo focus no, mo nso mo kɔ mo ma ɔbɛn mo ɔnya mperewanyinsɛn a, wɔ sɛ ɔka ho sɛ ɔtwe bɛbrɛ ɔbɔmmɔfoɔ so bɛbrɛ sɛ abaayewa no ɛfa nyinsɛn na you have to work to support her at your age no. Ɛdeɛ adwuma na wobɛtumi ayɛ ɛde asupport abaayewa yi? Ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ ɛnɛ ɛna mo afɔm aba. Monhyɛ mo ho yie paa, monhyɛ mo ho so yie, na sɛ wofiri prɛko pɛ pɔde wo se a, mogya na ɛyɛ dɛn ɛba. Monhyɛ mo ho so yie. Awofo, mo mani nkɔ mo ma ho ɛfa movies ɛne videos ɛne phones akɛse a mode ma mo ma ne nea a wɔhyɛ wɔ phone so no, ɛno ɛho ɛyɛ yɛdeɛ ɛna ɔmo yɛ dɛ ɔmo ada n'adie no. Esi ahyɛ awofoɔ no nso sɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo mo mani nkɔ mo pa ɔmo ma ho paa na mo nya ɛɛ ɛɛ abrabɔ ne yɛ ne secondary school for the teachers foɔ so no, mo ho nneɛma bi sɛ yɛ mo mpunish wɔn. Mo nka sɛ ɔmo aduru ɔmo ɛɛ ɛɛ age bi so nti mo ntumi nyɛ ɔmo hwɛ. Mo mpunish wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a it will set an example for the upcoming ones anaasɛ for mmɛbu no a ɔmo nso ayɛ de ɔmo ahyɛ video yi. Minia adeɛ a nkɔla yi ayɛ yi, wohyɛ a ɛyɛ ne kwan so ano no anaa menim sɛ wopɛ sɛ wokyɛ w'agye. Nti no mɛsrɛ sɛ kɔ yɛ YouTube channel ne kɔ subscribe ɛfa kɔ Too Much GA. Too Much GA deɛ, we bring you nothing but the best. Afei so kyɛ w'agye ɛwɔ comment section hɔ, fa w'agye akyerɛ no yɛ dɛ ɛkɔto ɛnɛ nsɛm yam de abɛto gye. Wofrɛ so follow yɛn wɔ Facebook, Instagram ɛna Twitter. Na me a mede ɛnɛ nsɛm yi ɛbrɛ mo no, me din ɛde Afia Nsoroma. Ɛde sɛ ne yɛbɛsɛn ahyia makra wo.